Ano maboba gidi akwa sampon bio. Ye asampon bio. Yo bio asampon biana ye. Achiansefo amoba ye. Yo bio asampon biana me. Oman tiaseman Ghana yamamu nyina akwaba edemo NYANSAPO kasamfonyine so bebia mo hwe ye firi bia se ye amanane oman mu nunutu ne nata wiase afa na nyina yedemase se dane de nyina no moye osetie na mode odode bodomu na moko YouTube a mo hwehwe NYANSAPO na afei ye niema ye de agu wono no mobo moden na mo hwe bideman madaroma mo nti ene wo ho mo nkoso ana mo nso yasene na mo mo ayesa na mom no subscribe na share na like na je wadwe nchen so fato ase fama me eya na ehia pa adwe nchen ni bi won mo a ikenkan eboaye a ye femu aba ebi boaye e ma ye di edwumadie ye guso a ye series a ye twa Fekuo series sa na me frɛ no ye twa kakuma bi na ye di aba bigu enne yie ya sa ba betena se a ye behwe ne aka no na afi yaka ehun asɛm na ye nkɔ na ananse owododo na enso otesoro na kwa me ye ne nkɔ na yenkoma na kwaba na afi yemra na yemeto aso nana wadaroma yemo akwaba ebe NYANSAPO so Yemu na umpom te sayini nyame adom ye hia ya che ene ya sa hia bi ene no kore ahwefo nana hoye na yatena sie die Fekuo awodo a ye hya ase e wo manhia yesua nwade a no eno ana aka se mienu asemiensa na ye de akwakogu a ye beyi nene ye ba behwe Fekuo efense Mawiere Fekuo eyekuo beyi emu nipa ne sei wom dwumadie ne sei se misane miensa pe eno ho adesua ene ye besua yi na yenko na yenkoto aso nana wadaroma mo a wode boa ya ba bedru Mawiere Kuo no na se kire ne sei Mawiere oman no wre e de oman na wre ahye wonsa samum oman na wre ne hwan esewumu menya gidi wo mu se wo de obo me ho ba eno unse wo mu se Asante hene wo ho de but private bodyguard sem ma de bi asom bu mitimi de ma hwehwe so ye ma me baby wo ho no ma mitimi ka Mawiere hene hwe no so ye ma me nti ko Mawiere sa hene ma ne bi wo ma se bi eku se bi so Mawiere hene ehwe o mo so kakra ma yiwura mo gidie wo mu o mani na wre hye mu ya jimu di sa de we di obaye ne kama frenchim wonye kromfo wonye balawo wonye awi woni ehwammo so mani na wre hye mu na se ye beti aka se wo mu dwumadie no se de we se de wo mu siti no opim so to kwatimi ka se oh Mawiere man ka ye esi yi hwe so ma me oh ne bakura no de amana hwe so na nti se anka ese ne Mawiere so ni post no so emu ode ne mu ahu na wo hwe ne ba so ne ho tetema ho asem ya de anka mi enu ama se hwe so ye ba na ba ko ni ho a woni edi gya wo nti ye dan e na akoka ba ko ampa watuma dwen si asem so sana de ne che e wo mu se de ama o ye de de na nso akira asem eno no obi be kan se ede eya eno baby obi ye baby wo baby was inti de utia yo ya se sa yo de di brani mu ede nanso emu oya sanse Asante hene de ne ba ma o se hwe ne so na wantimi ama bibia akoto no ti sana de ne che ti Mawiere de obi ye osombo nya adwuma ketwa heavy security eti ye de ade show say you guide it with all your might and strength ese wo kra na ena ho asem aden ma wo wonim se wo beka woni agusu a wanhwe ya ade de agya wi na obi abeye hu bibi na wakonya se bi kura Asante hene kura se bi eku se bi so nchia me wona ahwe no so you protect him cause o mani na jiwudi enya omugidi enya omwarishimu ene ye de anema na hye wonsa obi bi tete eje hrebesa say woni ebusa you are the first point of call eno ne Mawiere no any other person yenya wo mu wure yenya wo mugidie ye de ade ahye wonsa eno ne Mawiere ku no Mawiere ehine fo ne wom bi ba for Mawiere hene wom
Did you hear me they say before or say she a mine brentu before my re near him chrono and a year cremu for say hemine santase hemine before or say she a man brempon brintu and ye brempon before say she a mine brentu or tosunsia. Okay. Ye wo ono ye Fekuo niti ye wo ohene ba som hene wom ahene ba den som hene ona be kai me jimi de se mukotwa na ayi mukotwa no eye adum nkwantana nso ye wo asabi ehene asabi se wa onim hodada ye wo ohene ba aye bi akere ehene wo ho kontonko ehene wo ho nkawe panyini wo ho inyina ehene wo ho omanti memman enti eno ni omanti asampon ano maboba gidi akwa asampon bio ye asampon bio yo bio asampon biana ye achiasefo amoba ye yo bio asampon biana me eno ni asrampon ehene akonfede edini akonfede na eno na ya na bim kan say akonfre hene akonfede drobonso otufo meka say ne bofo hunter okunam de bre otekra be ne bra ma homa so emra hene atwema ko ben hene kwabre achiase hene okay enkabom hene menhia hene sompa hene asankwa ase hene omunna ni mosum hene na wo ho eno ne mamre sompa hene na hihemu wo ho ti omo de omudumadi so na se sa enipa kuoya na se nipa abu omudin sampon oyo hene ba akonfre oyo hene ba edina shonsa sana adenete wamuso ekuo no emoden nana emoden pa sanse se de wusi kire mu duru baabi no na me ka se mode nanso usa akoye na fe me hu se adene se enye desa enafom kra enti wenum ene marefo no a wo man no de wonum wura santeman de wonum wura de ase wo mumu opemso de ne wura ase wo mumu na wode wo matuatua ne ma no hwe we emma wo hwese wo hwe se de ba bibia be kotote ekọ chew kakra bi ese wo na wose wo na asene no zina chese mare wonum suku no eni enyo jo ayefo na ye na ase so dani wo ye wie amarefo nso de no aha ena mare ho adesua no nso ye de mo beba na ye de mo abesi midin ene abusua pani owusu adume koso a na di echi na hwe subscribe na share na like e fama me ye mamu nyina mu ene hwe Yeah.
Dentini ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya